Yohane adisem ti baako. Yesu Kristo adi ya Onyankopɔn de maa no sɛ ɔnkyerɛ ne nkoa de twa sɛ bɛntamo na ɔnam ne bɔfo so de bɛkyerɛ n'akoa Yohane a wadi Nyankopɔn asɛm ne Yesu Kristo adanseɛ ɛne de ohunu yɛ nyinaa ho adanseɛ. Nhyira ne de ɔkenkan ɛne wɔne a wotie adi yɛ nsɛm no na wɔde de watwerɛ wɔ mu ne sie na brɛ na bɛn. Yohane de kɔma asafo hodoɔ nson a ɛwɔ Asia no. Adom ne asomdwie mfiri de ɔwɔ hɔ na wɔtena hɔ na ɔreba no ne na honhom nson a ɛwɔ n'ahennwa anim. Ne Yesu Kristo a ɔyɛ ɔdansefoɔ, nokwafoɔ ne awufoɔ mu abakan ne asase so ahene sodifoɔ no nkyɛn nka mo. Deɛ ɔdɔ yɛn na ɔde ne mogya adwaa yɛn afiri yɛn bɔne mu. Na wayɛ yɛn ahemman sɛ yɛnyɛ asɔfoɔ mma n'Agya Nyankopɔn no. Ɔno na wɔmfa nimonyam ne tumi mma no daadaa. Amen. Hwɛ, ɔnam amununkum mu ba, na ɛne nyinaa bɛhu no, ɛne wɔn a wɔwɔ no no, na asase so mmusua nyinaa bɛbɔ ne ho abubuo. Ane, amen. Awurade se, Mene Alpha ne Omega no, deɛ ɔwɔ hɔ, na ɔwɔ hɔ dada, na ɔreba, adeɛ nyinaa so tumfoɔ no. Me, Yohane a meyɛ mu nua, ne Yesu ahohia ne ahennie ne boasetɔ no mu yɔnko no, mewɔ supo a wɔfrɛ no Patmo no so, Nyankopɔn asɛm ne Yesu adanseɛ nti. Mewɔ honhom Awurade da no, na metee nne kɛseɛ bi wɔ m'akyiri, sɛ totorobɛnto, sɛ, Twerɛ deɛ wohunu hyɛ nwoma mu, na soma kɔma asafo ahodoɔ nson no. Fa kɔ Efeso ne Smyrna, ne Pergamo, ne Tiatira, ne Sardi, ne Philadelphia, ne Laodicea. Na medane m'ani sɛ mekɔhwɛ ne a ɛkasa kyerɛ me no. Na medane me ho no, mehunu sika akaneadua nson. Na akaneadua no mfimfini no, mehunu obi a ɔte sɛ onipa ba a ɔhyɛ atadeɛ yuu, na ɔde sika abɔ so abɔ ne koko so. Na ne tiri ne ne nwi hoa sɛ odwante ho nwi fitaa, sɛ sukyerɛma. Na n'ani te sɛ ogyaframa. Na ne nan te sɛ yawa fɛɛfɛ a adɔfono no. Na ne nne te sɛ asuo bebree ne. Na okura nsoroma nson ne nifa mu. Na afenaa nufa no nam firi n'anum. Na n'anim te sɛ owia a ɛhyerɛn n'ahoɔden mu. Na mehunu no no, mehwɛ ne nan ase sɛ owufoɔ. Na wɔde ne nsa nifa to me so ka kyerɛ me sɛ, Nsuro, mene ɔkannifoɔ ne ɔkyidifoɔ, ne deɛ wɔte aseɛ no. Na mewui, na hwɛ, mete ase daadaa, na mekura owuo ne asamado nsafoa. Kra deɛ woahunu, ne deɛ ɛwɔ hɔ, ne deɛ yɛ akyiri ɛrebɛba. Nsoroma nson a wohunu no me nifa soɔ no ahuntasɛm no, ne sika akaneadua nson no. Nsoroma nson no yɛ asafo nson ne abɔfoɔ, na akaneadua nson a wohunu yɛ no yɛ asafo nson. Adisem ti mienu. Efeso asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, sɛ na deɛ okura nsoroma nson ne nifa mu, deɛ wɔnam sika akaneadua nson no mfimfini no sie. Menim wo nnwuma ne wo brɛ ne wo bo asetɔ. Ɛne sɛ, wontumi nkura wɔn a wɔyɛ abɔnefoɔ. Na wasɔ wɔn a wɔse wɔyɛ asomafoɔ na wɔnyɛ no ahwɛ, na wahu wɔn sɛ atorofoɔ. Na wowɔ bo asetɔ, na me din nti waha wo ho na woammere. Nanso mewɔ wo ho asɛm bi, ɛne sɛ wagya wo kane dɔ no. Enti kae deɛ wofiri hwe aseɛ, na sakyera w'adwene, na yɔ kane nnwuma no. Anyɛ saa, mɛba wo so mabɛyi wo kaneadua mafiri ne siberɛ, gye sɛ wo sakyera w'adwene. Nanso yei na wowɔ, sɛ wotane Nikolaifoɔ nnwuma a me nso metane no. Deɛ ɔwaso no ntie deɛ honhom no ɛka kyerɛ asafotoɔ no. Deɛ odi nkonim no, mɛma no nkwadua a esi Nyankopɔn paradise mu no aba bi adi. Na Smyrna asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, sɛ na ɔkannifoɔ ne ɔkyidifoɔ, de owuiɛ no ɔte ase bio no seɛ. Menim w'ahohia ne wo hia no,
nanso woyɛ ɔdefoɔ. Ne wɔn a wɔse wɔyɛ Yudafoɔ na wɔnyɛ, na mmom wɔyɛ Satan hyiadan mu abususɛm. Nsuro amane a wobɛhunu biara. Hwɛ, ɔhonam de mo mu binom bɛgu afiase, na wɔasɔ mo ahwɛ, na mbɔhunu amane dadu. Di nokorɛ koduru owu mu, na mɛma wo nkwa abotiri. Deɛ ɔwaso no ntie deɛ honhom no ka kyerɛ asafo no. Deɛ odi nkonim no, owupire no nka no. Na Pergamo asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma ne sɛ, sɛɛ na deɛ okura afra anofanum namnam no seɛ. Minim deɛ woteɛ, deɛ Satan ahengwasie, na wokura me din mu, na woampa me gyidie. Na wokum me dansefoɔ nokwafoɔ Antipa wɔ mo mu hɔ no mu, deɛ ɔbonsam teɛ hɔ. Nanso mewɔ wo ho asɛm kakra. Sɛ wowɔ nnipa wɔ hɔ a wokura Biliam nkyerɛkyerɛ mu, deɛ wɔkyerɛɛ Balak sɛ ɔnto Israel mma suntidua na wɔni nam a wɔakuma ma abosom na wɔmmɔ adwaman no. Saa ara nso na mowɔ wɔn a wokura Nikolaifoɔ nkyerɛkyerɛ no mu. Enti sakyera w'adwene. Anyɛ saa a, bɛba wo so ntɛm, na mede m'anum afena ne wo ako. Deɛ wɔwɔ aso no ntie deɛ honhom no reka akyerɛ asafo no. Deɛ wɔdi nkonim no, mɛma no mana a ɛhonta no bi adi. Na mɛma no ɔbo fitaa, na ɔboɔ no so na wɔatwerɛ din foforɔ a obiara nim, sɛdeɛ onya no. Na Tiatira asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, sɛɛ na Nyankopɔn Ba a n'ani te sɛ ogyaframa ne ne nan te sɛ yɛawa fɛɛfɛ no seɛ. Menim wo nnwuma ne wo dɔ ne wo gyidie, ne wo som ne wo bo asetɔ no, ne sɛ wo nnwuma a ɛdi akyire no sene deɛ ɛdi kane no. Nanso mewɔ wo ho asɛm, sɛ woma ɔbaa Isabel a wɔfrɛ no ho sɛ odiyifoɔ no kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ na ɔnnaadaa me nkoa na wɔmmɔ adwaman na wɔnni nam a wɔakuma ma abosom. Na mama no brɛ sɛ ɔmfa nsakyera n'adwene mfiri n'adwamammɔ mu, na wansakyera. Hwɛ, mede no bɛto mpa so, na mede wɔn a wɔne no sɛe awadeɛ no magu ahohia kɛseɛ mu, gye sɛ wɔsakyera wɔn adwene wɔ wɔn nnwuma mu. Na mede owuo bɛkum ne mma, na asafo no nyinaa hunu sɛ mene deɛ ɔhwehwɛ asaaboɔ ne akoma mu. Na mɛma mo mu biara sɛdeɛ mo nnwuma teɛ. Na mesɛ mo a moaka Tiatira no, dodo a wonni saa nkyerɛkyerɛ yi, wɔn a wɔnhunu Satan guru mu, sɛdeɛ wɔka no no sɛ, meresoa mo ani soa foforo. Nanso deɛ mowɔ no, monsɔ mo din kosi sɛ mɛba. Na deɛ wɔdi nkonim ne deɛ okura ne nnwuma mu kosi aseɛ no, mɛma no amanaman so tumi. Na wɔde dadeɛ poma bɛyɛ no wɔn, na wɔbɛbobɔ wɔn sɛ ɔnwomfoɔ nkukuo, sɛdeɛ me nso menyaeɛ wɔ m'agya nsɛm no. Na mɛma no adekyeɛ nsoroma no. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ honhom no reka kyerɛ asafo no. Adiyisɛm ti mmiɛnsa. Na Sadi asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma ne sɛ, sɛɛ na deɛ ɔwɔ Onyankopɔn ahonhom nson ne nsoroma nson no seɛ. Menim wo nnwuma, sɛ wowɔ din sɛ wote aseɛ nanso wawuo. Wɛn na hyɛ nkaeɛ a ɛrebɛwuo no den. Na mehunu wo nnwuma no sɛ ɛyɛ pɛ me Nyankopɔn anim. Enti kae sɛdeɛ woanya no wateɛ no adi so, na sakyera w'adwene. Na sɛ woanwɛn a, mɛba sɛ owufoɔ, na worenhunu dɔnko a mɛba wo soɔ. Nanso wowɔ edin kakraa bi a wɔngu wɔn ntadeɛ ho fi wɔ Sadi, na wɔne me bɛnante ntadeɛ fitaa mu, ɛfiri sɛ wɔfata. Deɛ wɔdi nkonim no, na wɔbɛhyɛ no atade fitaa saa, na merempepa ne din mfiri nkwa nwoma no mu, na mɛbɔ ne din m'agya ne n'abɔfo anim. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ honhom no reka kyerɛ asafo no. Na Philadelphia asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, sɛɛ na ɔkronkronni ne ɔnɔkwafo, deɛ wokura Dawid safoa, na ohini na obi ntum, na ɔtom na obi nhini no seɛ. Menim wo nnwuma. Hwɛ, mede ɛpono a wahini masi w'anim a obi ntumi ntum, ɛfiri sɛ
wo ahoɔden ketewa bi na wadi m'asɛm so na woampa me din. Hwɛ, mede ebinom a wofiri Satan hyiadan mu a wɔka sɛ wɔyɛ Yudafoɔ na wɔnyɛ, na mmom wodi atorɔ no mema. Hwɛ, mɛma woaba na woabɛkoto wo nan ase, na woahunu sɛ madɔ wo. Esiane sɛ woadi me bo asetɔ asɛm so nti, me nso mɛkora wo. Sɔhwɛ dɔn a ɛbɛba wiase nyinaa soɔ, sɛ wɔbɛsɔ wɔn a wɔte asase soɔ ahwɛ no mu. Mereba ntɛm, sɔ deɛ wowɔ no mu, na obi anye w'abotiri. Deɛ wɔdi nkonim no, mɛyɛ no fadum me Nyankopɔn asɔredan mu. Na wɔremfrɛ adi bio, na mɛtwerɛ me Nyankopɔn din wɔ ne so, ne me Nyankopɔn kuro a ɛyɛ Yerusalem foforɔ a ɛfiri soro ba fam firi me Nyankopɔn nkyɛn no din ne me din foforɔ no. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ honhom no ka kyerɛ asafo no. Na Laodikia asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma ne sɛ, sɛɛ na Amen. Ɔdansefo a ɔsɛ sɛ wɔgye ne die na wɔyɛ nokwafoɔ no, Nyankopɔn abɔdeɛ mfitiaseɛ no seɛ. Menim wo nnwuma sɛ wonyɛ nwunu na wonyɛ hye. Sɛ woyɛ nwunu anaa hye a anka ɛyɛ. Na afei deɛ, ɛnam sɛ woyɛ boturo bodwo na wonyɛ hye anaa nwunu nti, mɛfe wo mafiri m'anom. Ɛfiri sɛ wo se, meyɛ ɔdefoɔ na manya me ho, na hwee nhia me. Na wonim sɛ wo ara ne ɔmanehunufoɔ ne mmɔborɔni ne ohiani ne onifirani ne ɔdagyani. Metu wo fo sɛ, tɔ me nkyɛn sika a woabrɛ ho ogya mu, na woanya adeɛ ne atade fitaa na wahyɛ, na wadagya ahohora a na adi ne aniduru a wode bɛsra w'ani na woahunu adeɛ. Dodoɔ a medɔ wɔn no, meyi wɔn atɛn, na metwe wɔn aso. Enti bɔ mmɔden na sakyera w'adwene. Hwɛ, megyina ɛpono ano na mebom. Sɛ obi bɛtie me nne na wahini ɛpono no a, mɛhyɛ no mu maba ne nkyɛn, na me ne no abɛdidi, na wɔne me nso adidi. Deɛ wɔdi nkonim no, mɛma wɔne me atena m'ahennwa so, sɛdeɛ me nso madi nkonim na me ne m'Agya te n'ahennwa soɔ no. Deɛ wɔwɔ aso no, ntie deɛ honhom no ka kyerɛ asafo no. Adiyisɛm ti 9. Yɛyɛ akyiri no, bihwɛ na hwɛ, wɔhene ɛpono ɔsoro, na ɛne a metee kane sɛ totorobɛnto a, ɛne me kasaeɛ no se, Foro bra ha, na mɛkyerɛ wo deɛ etwa sɛ yɛnum akyiri no ɛba. Na ntɛm ara, na mewɔ honhom mu, na hwɛ, wɔde ahennwa si soro, na obi te ahennwa no so. Na deɛ ɔte soɔ no wohwɛ no a, ɔte sɛ ahwehwɛboɔ ne bogyanamboɔ, na nyankontɔn a wohwɛ a ɛte sɛ ahahammoboɔ atwa ahennwa no ho ahyia. Na ahennwa 24 atwa ahennwa no ho asi. Na mehunu mpanimfoɔ 24 sɛ wɔtete ahennwa no so hyehyɛ ntade fitaa, na sika abotire bobɔ wɔn ti. Na anyinam ne ɛne hodoɔ ne aprannaa firi ahennwa no firi adi. Na egya kanea nso a ɛyɛ Nyankopɔn ahonhom nso no ɛdɛre ahennwa no anim. Na ahwehwɛ po a ɛte sɛ ahwehwɛ wɔ ahennwa no anim. Na ateasefoɔ baanan a ani ayɛ wɔn anim ne wɔn akyiri mama wɔ ahennwa no ho wɔn mfimfini. Na wɔatwa ahennwa no ho ahyia. Na ɔteasefo odi kan no te sɛ gyata. Na ɔteasefo ɔtɔ so mmienu no te sɛ nantwie ba. Na ɔteasefo ɔtɔ so mmiɛnsa no wɔ anim te sɛ onipa. Na ɔteasefo ɔtɔ so nan no te sɛ ɔkɔde a otuo. Na ateasefo baanan no mu biara wɔ ntaban 6, na aniwa ahyehyɛ wɔn ho ne wɔn mu mama. Na wɔn home awia ne anadwo sɛ, Kronkron, kronkron, kronkron ne Awurade Nyankopɔn, adeɛ nyinaa so tumfo a ɔtena hɔ, na ɔwɔ hɔ, na ɔrebɛba. Na sɛ ateasefoɔ no de animuonyam ne anidie ne aseda ma deɛ ɔte ahennwa no so a ɔte ase daadaa no a, mpanimfoɔ 24 no hwehwe ase deɛ ɔte ahennwa no soɔ no anim, na wɔkoto deɛ ɔte ase daadaa no, na wɔyiyi wɔn abotire no gu ahennwa no anim ka sɛ, Awurade,
wofata sɛ wogye anuonyam ne anidie ne tumi ɛfiri sɛ wo na wobɔɔ nneɛma nyinaa na wopɛ nti na wɔwɔ hɔ na wɔbɔɔe. Adiyisɛm Chinum. Na mehunu nwoma bi deɛ ɔte ahengua no so no nifa mu a watwerɛ emu ne akyiri na wɔde nsɔano nson asosɔ ano. Na mehunu ɔbɔfoɔ hoɔdenfoɔ bi a ɔde nne kɛseɛ teɛ mu sɛ, Hwan na ɔfata sɛ obie nwoma no mu na ɔte ne nsɔano no? Na obiara nni soro anaa asase so anaa asase ase a obetumi abue nwoma no mu anaasɛ ɔbɛhwɛ mu. Na misu pii ɛfiri sɛ wɔnhunu obiara a ɔfata sɛ obebue nwoma no mu anaasɛ ɔbɛhwɛ mu. Na mpanimfoɔ no mu baako ka kyerɛɛ me sɛ, Nso hwɛ Yuda busuakuo mu gyata no Dawid nhini no adi nkonim sɛ obebue nwoma no mu na watete ne nsɔano nson no. Na mehwɛ na ahengua no ne ateasefoɔ baanan no ntam ne mpanimfoɔ no ntam no adwama bi gyina hɔ a ɔte sɛ deɛ waku no. Ɔwɔ mmɛn nson ne ani nson a ɛyɛ Nyankopɔn ahonhom nson a wasoma wɔn kɔ asase nyinaa so no. Na ɔba bɛgyee nwoma no firi deɛ ɔte ahengua no so no nifa mu. Na ɔgyee nwoma no no, ateasefoɔ baanan no ne mpanimfoɔ 24 no hwehwee ase adwama no anim. Wɔn nyinaa kurakura sankuo ne sika mfamfa a ohwam ayɛ no mama a ɛyɛ ahotefoɔ mpaebɔ no. Na wɔto dwom foforɔ sɛ, Wofata sɛ wogye nwoma no na wobue ne nsɔano no, ebisɛ woaku na wode wo mogya atɔ yɛn ama Onyankopɔn afiri musua ne ɔkasa ne nkurɔfoɔ ne aman nyinaa mu. Na woayɛ wɔn aheman ne asɔfoɔ ama yɛn Nyankopɔn na wobɛdi asase so ahene. Na mehwɛ na mete abɔfoɔ bebree a wɔatwa ahengua no ne ateasefoɔ no ne mpanimfoɔ no kɔntɔnkron ne wɔn ano si mpempem ne mpem ahodoɔ mpem. Na wɔde ne kɛseɛ kaa sɛ, Adwama a wokum no fata sɛ ɔgye tumi ne ahonya ne nyansa ne ahoɔden ne anidie ne animonyam ne nhyira. Na abɔde a ɛwɔ soro ne asase soɔ ne asase ase ne ɛpo so ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa metee sɛ wɔse, Nhyira ne anidie ne animonyam ne tumi nka deɛ ɔte ahengua no so ne adwama no daadaa. Na ateasefoɔ baanan no kaa sɛ, Amen. Na mpanimfoɔ no hwehwee ase na wɔkoto sɔree. Adiyisɛm Tinsia. Na mehunu sɛ adwama no tee nsɔano no mu baako ano. Na metee sɛ ateasefoɔ baanan no mu baako de nne ɛte sɛ ɔpranaa kaa sɛ, Bra. Na mehunu yi, na hwɛ, ɔpɔnkɔ fitaa bi nie, na deɛ ɔte ne soɔ no kura dadua. Na ɔmaa no abotire, na ofiri adi a ɔredi nkonim na wakɔdi nkonim. Na ɔte nsɔano a ɛtɔ so mmienu no ano no, metee sɛ ɔteasefoɔ ɔtɔ so mmienu no se, Bra. Na ɔpɔnkɔ foforɔ kɔkɔɔ bi firi adi. Na wɔmaa deɛ ɔte ne soɔ no ahoɔden sɛ ɔmmɛyi asomdwie mfiri asase so, na wɔnkunkum wɔn ho na wɔmaa no nkrantɛ kɛseɛ bi. Na ɔte nsɔano a ɛtɔ so mmiɛnsa no ano no, metee sɛ ɔteasefoɔ ɔtɔ so mmiɛnsa no se, Bra. Na mehunu yi, na hwɛ, ɔpɔnkɔbere bi ni, na deɛ ɔte ne soɔ no kura nsania ne nsam. Na metee nne bi ateasefoɔ baanan no mfimfini a ɛse, Ayuo susu kura taku na aburo susu kura mmiɛnsa taku na ngo ne nsa deɛ nyɛ no hwee. Na ɔte nsɔano a ɛtɔ so 9 no ano no, metee sɛ ɔteasefoɔ ɔtɔ so 9 no se, Na mehunu yi, na hwɛ, ɔpɔnkɔ nsonso bi nie, na deɛ ɔte ne soɔ no din de Owuo, na asamado di n'akyi.
na wɔmaa wɔn asase abupɛn mu baako so tumi sɛ wɔmfa afena ne ɛkɔm ne owuo ne asase so mmoa nkunkum wɔn. Na ɔtee nsɔano ɛtɔ so num no ano no, mihunu wɔn a Nyankopɔn asɛm ne wɔn adanse a wodii yɛ nti, wakunkum wɔn no akra afɔrebukyia no ase. Na ɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, Awurade, ɔkronkronni ne ɔnokwafo, woremmu atɛn, na worentɔ wɔn a wɔte asase soɔ no yɛn mogya so werɛ kosi da bɛn. Na wɔmaa wɔn mu biara atadeɛ fitaa, na wɔka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn home berɛ tiaa bi bio nkosi sɛ wɔn wura kwaa ne wɔn nuanom a wɔbɛkum wɔn te sɛ wɔn no nso dodoɔ bɛso ano. Na ɔtee nsɔano ɛtɔ so 6 no ano no, mihunii, na asase wosow kɛse, na owia danee tum sɛ enwi kotokuo, na ɔsrane danee sɛ mogya. Na ɔsoro nsoroma hwehwee asase so te sɛ borɔdɔm a mframa kɛseɛ woso no tete n'ababunu guo. Na ɔsoro yi ne ho kɔe te sɛ nwoma a wabobɔ, na mmepɔ ne nsupɔ nyinaa tutu fifiri deɛ na ɛwowɔ. Na asase so ahemfo ne nipa kɛseɛ ne asafohene ne adefoɔ ne ahoɔdenfoɔ ne nkoa ne adehyeɛ nyinaa huntahunta abodan ne mmepɔ mu abotan mu. Na wɔka kyerɛɛ mmepɔ ne abotan no sɛ, monhwe yɛn so mfa yɛn huntam firi deɛ ɔte ahennwa no soɔ no ne adwaman no abufuo ho, ɛfiri sɛ n'abufuo da kɛseɛ no adu, na hwan na obɛtumi agyina no? Adiyisɛm 7. Yei akyiri no, mihunu abɔfoɔ 4 a wogyinagyina asase mfatoro 9 no ano kurakura asase mframa 9 no mu. Na mframa amma amfa asase anaa ɛpo anaa dua biara so. Na mihunu ɔbɔfoɔ foforo a okura Onyankopɔn a ɔte aseɛ no nso ano sɛ ofiri owia pueyɛ ba. Na ɔde nne kɛseɛ teɛ mu kyerɛ abɔfoɔ 4 a wama wɔn kwan sɛ wɔn ha asase ne ɛpo no sɛ, monha asase anaa ɛpo anaa nnua kosi sɛ yɛde agyiraeɛ bɛsisi yɛn Nyankopɔn nkoa mama soɔ. Na metee wɔn a wasɔ wɔn ano no dodoɔ, 144 na wasɔ wɔn ano Israel mma musuakuo nyinaa mu. Yuda abusuakuo mu nipa a wɔsɔɔ wɔn ano si 12,000. Ruben abusuakuo mu 12,000. Gad abusuakuo mu 12,000. Aser abusuakuo mu 12,000. Naftali abusuakuo mu 12,000. Manase abusuakuo mu 12,000. Simon abusuakuo mu 12,000. Lewi abusuakuo mu 12,000. Isaka abusuakuo mu 12,000. Sebulon abusuakuo mu 12,000. Yosef abusuakuo mu 12,000. Benjamin abusuakuo mu nipa a wɔsɔɔ wɔn ano 12,000. Yeinom akyiri no, mihunii na hwɛ, nipakuo kɛseɛ a obi ntumi nkan wɔn a wofiri aman ne musuakuo ne nkurɔfoɔ ne kasa nyinaa mu no gyinagyina ahengua no ne adwamma no anim hyehyɛ ntade fitaa. Na wokurakura berɛ, na wɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, nkwagyeɛ no yɛ yɛn Nyankopɔn a ɔte ahengua no soɔ ne adwamma no dea. Na abɔfoɔ no nyinaa atwa ahengua no ne mpanimfoɔ no ne ateasefoɔ 4 no ho ahyia. Na wɔde wɔn anim butubutu fam ahengua no anim, na wɔkotow Onyankopɔn kaa sɛ, Amen. Nhyira ne animuonyam ne nyansa ne aseda ne anidie ne tumi ne ahoɔdene yɛ yɛn Nyankopɔn dea daa. Amen. Na mpanimfoɔ no mu baako bua sɛ me sɛ, Yenum a wɔhyehyɛ ntadeɛ yu fitaa yi yɛ hwanom na wofiri he? Na meka me kyerɛɛ no sɛ, Owura, wo na wonim. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Yeinom ne wɔn a wofiri ahohia kɛseɛ no mu, na wɔahoro wɔn ntadeɛ ama na ahoa wɔ adwamma no mogya no mu. Yei nti na wɔwɔ Nyankopɔn ahengua anim, na wɔsom no awia ne anadwo n'asɔredan mu, na deɛ ɔte ahengua no soɔ no bɛkata wɔn so. Ɛkɔm nni wɔn bio, nso nsukɔm nni wɔn bio, nanso owia anaa ɛhohoro biara nto wɔn.
na adwama wa ahengua no mfimfini no bɛyɛn wɔn na ɔde wɔn akɔnkɔn sutire ho na Onyankopɔn bɛpepa nisuo nyinaa afiri wɔn aniwam. Adiyisɛm ti nwɔtwe. Na ɔte nso ano ɛtɔ so nson no ano no, ɔsoro yɛ din bɛyɛ sɛ dɔnhwere fa. Na mehunu abɔfoɔ baason a wogyinagyina Nyankopɔn anim no, na wɔmemaa wɔn totorobɛnto nson. Na ɔbɔfoɔ foforɔ ba bɛgyina afɔrebukyia no ho. Okura sika hwam kuruwa, na wɔmaa no nnuhwam pii sɛ ɔmfa nka ahotefoɔ nyinaa mpaebɔ ho. Sika afɔrebukyia a esi ahengua no anim no so. Na nnuhwam no wisie ka ahotefoɔ mpaebɔ ho firi ɔbɔfoɔ no nsɛm foro kɔ Nyankopɔn anim. Na ɔbɔfoɔ no fa ohwam kuruwa no de afɔrebukyia no so gya bi hyɛ mu ma na ɔto gu asase so. Na aprannaa ne nne hodoɔ ne anyinam ne asase wosoɔ bae. Na abɔfoɔ baason a wokurakura ntotorobɛnto nson no siesie wɔn ho sɛ wɔbɛhyɛne. Na deɛ odi kan no hyɛne. Na sukɔtwea ne ogya ɛne mogya di afra bae. Na wɔto gu asase so. Na asase nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako hyee. Na nnua nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako nso hyee. Na nwura mumu no nyinaa nso hyee. Na ɔbɔfoɔ ɔtɔ so mmienu no hyɛne. Na wɔto adeɛ bi a ɛte sɛ bepɔ kɛseɛ a ogya hyia twene po mu. Na po nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako danee mogya. Na abɔde a ɛwɔ akra wɔ po mu no mu nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako wuwui. Na ahyɛ nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako nso sɛee. Na ɔbɔfoɔ ɔtɔ so mmiɛnsa no hyɛne. Na nsoroma kɛseɛ bi a ɛdɛre sɛ ogyatane firi soro hwee fam. Na ɛbɛhwee nsubɔntene nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako ne nsuo aniwa so. Na nsoroma no din de ɔnwono. Na nsuo no nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako danee ɔnwono. Na nipa pii wuwui nsuo no nwono a ayɛ no nti. Na ɔbɔfoɔ ɔtɔ so nan no hyɛne. Na wɔbɔ owia nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako ne ɔsrane nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako ne nsoroma nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako. Na nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako no duduru sum. Na de kyeɛ mu nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako anhyerɛn. Na anadwo nso saara. Na mehunui, na metee sɛ ɔkɔdeɛ baako otu fa asoro mfimfini no de nne kɛseɛ teɛ mu sɛ, wɔn a wɔte asase soɔ no nwie. Wɔnwie. Totorobɛnto a aka baasa no rebɛhyɛne no ne no nti. Adiyisɛm ti nkron. Na ɔbɔfoɔ ɔtɔ so num no hyɛne. Na mehunu nsoroma bi a efiri soro atɔ asase soɔ. Na wɔde ebunu abura no safoa maa no. Na obue ebunu abura no ano. Na wisie ɛte sɛ fononoo kɛseɛ mu wisie firi abura no. Na owia ne ahunum duru sum. Abura no mu wisie no nti. Na ntutu mafiri wisie no mu ba asase so. Na ɔma wɔn tumi a ɛsɛ asase so anyanya nkyerɛ tumi. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔnka asase so wura ana ahahamom no biara ana adua biara. Gye nipa a wonni Nyankopɔn so ano wɔn moma soɔ no nko. Na wɔma wɔn kwan sɛ wɔnku wɔn. Na mmom wɔn ha wɔn abosome num. Na wɔn ha no te sɛ anyanya nkyerɛ a ɔka onipa bi deɛ. Na nanom no nipa bɛhwehwɛ owuo na wɔnnya. Na wɔbɛpɛ sɛ owuo, nanso owuo bɛdwane wɔn. Na ntutummɛ no suban te sɛ apɔnkɔ a wasiesie wɔn ama ɔko deɛ. Na biribi wɔ wɔn tiri so te sɛ sika abotire. Na wɔn anim tete sɛ nipa anim. Na wɔwɔ wɔn nwi te sɛ mmaa nwi. Na wɔn se te sɛ agyata se. Wɔwɔ wɔn nkataboɔ te sɛ dadeɛ nkataboɔ. Na wɔn taban mu gyegyeegye te sɛ apɔnkɔ bebree a wɔrekɔ ɔsante ase namdeɛ. Na wɔwɔ dua te sɛ anyanya nkyerɛ. Na hwiti wɔ wɔn dua mu. Na wɔn tumi ne sɛ wɔnha nipa abosomi num. Na wɔwɔ wɔn so hene a ɛyɛ bunu no mu bɔfo a wɔfrɛ ne din Hebri kasa mu sɛ Abaddon. Na Hela kasa mu deɛ ɛde Apollyon. Musuo baako atwam. Hwɛ yei akyiri musuo mmienu da so ba. Na ɔbɔfoɔ ɔtɔ so nsia no hyɛne. Na metie ne baako efiri sika afɔrebukyia a esi Nyankopɔn anim no mmɛn naanum. A ɛka kyerɛ ɔbɔfoɔ ɔtɔ so nsia a ɔwɔ totorobɛnto no sɛ,
Sanesane abɔfoɔ baanan a wɔsesa wɔn asubɔntene kɛseɛ Efrate ho no. Na wɔsane abɔfoɔ baanan a wɔasiesie wɔn ama ɛdɔn ne ɛda ne bosome ne afe no sɛ wɔnkunkum nipa nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako. Na ɛdɔm a wɔtete apɔnkɔ so no ano si ɔpidu ahodoɔ ɔpiduonu. Na mete wɔn dodoɔ a wɔyɛ. Na sɛdeɛ mihunu apɔnkɔ ne wɔn a wɔtete wɔn so no anisuadehunu mu nie. Wɔwɔ ogya ne afasibere ne sɔfe nkataboɔ. Na apɔnkɔ no tititi sɛ gyatati. Na ogya ne wisie ne sɔfe fifiri wɔn anum. Wɔnam ɔhaw mmiɛnsa so de ogya ne wisie ne sɔfe a efifiri wɔn anum no so kunkum nipa nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako. Na apɔnkɔ no ahoɔden wɔ wɔn ano ne wɔn dua mu. Na wɔn dua no tete sɛ awɔ. Na ɛwɔ ti. Na ɛno no wɔde ha. Na nipa a aka a wɔnku wɔn ɔhaw hodoɔ yi mu no ansakyerɛ wɔn adwene mfiri wɔn nsa no nnwuma ho. Sɛ wɔnsɔre ahohommɔne ne sika ne dwetɛ ne yawa ne aboɔ ne dua honi a ɛnhunu adeɛ na nte asɛm nanso ntumi nanteɛ. Na wɔnsakyerɛ wɔn adwene mfiri wɔn awudie ne wɔn adutoɔ ne wɔn nwamanmmɔ ne wɔn korɔno mu. Adiyisɛm Tidu. Na mihunu ɔbɔfoɔ foforɔ hoɔdenfoɔ bi sɛ ofiri soro baa fam. Na ofira mununkum. Na nyankontɔn wɔ ne tiri so. Na n'anim te sɛ owia. Na ne nan te sɛ ogya fadum. Na okura nwoma ketewa bi a emu abue wɔ ne nsam. Na ɔde ne nan nifa si po so. Na ɔde benkum si asase so. Na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛdeɛ gyata bom. Na ɔteɛ mu no aprana nson no de wɔn ne kasae. Na aprana nson no kasae no anka meyɛ matwerɛ na mete sɛ ani bi firi soro ka kyerɛ me sɛ Sɔdeɛ aprana nson no aka no ano na ntwerɛ. Na ɔbɔfoɔ mehunu no sɛ ogyina po ne asase so no maa ne nsa so kyerɛ soro. Na ɔka deɛ ɔte aseɛ daadaa a ɔbɔɔ soro ne deɛ ɛwɔ mu ne asase ne deɛ ɛwɔ mu ne ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu no ho ntam sɛ bere bi ni hɔ bio na mmom na ɔbɔfoɔ a ɔtɔ so nson no rebɛhyɛne no mu no na wawie Nyankopɔn ahintasɛm no sɛdeɛ ɔkaa ho asɛmpa kyerɛ ne nkoa adiifoɔ no. Na ɛne a mete firi soro ne me kasa bio sɛ kɔgye nwoma ketewa a wabue mu no ɔbɔfoɔ a ogyina asase ne po soɔ no nsɛm. Na mekɔ ɔbɔfoɔ no nkyɛn mekɔka me kyerɛ no sɛ ɔmfa nwoma ketewa no ma me na ɔka kyerɛ me sɛ gye mene na ɛbɛyɛ nwonwono wo yam na w'anum deɛ ɛbɛyɛ femfem sɛ ɛwoɔ. Na megye nwoma ketewa no ɔbɔfoɔ no nsɛm memene na ɛyɛ frɛmfrɛm m'anum sɛ woɔ na mewie die no ɛyɛ nwononwono me yam. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɛsɛ sɛ woka nkurɔfoɔ ne aman ne ɔkasa ne ahemfo bebree ho adiyisɛm bio. Adiyisɛm Tidu baako. Na ɔmaa me demirɛ te sɛ abaa kaa sɛ sɔre na susu Nyankopɔn asɔredan ne afɔrebukyia ne wɔn a wɔsɔre wɔ mu no. Na adi hɔ a ɛwɔ asɔredan no ho deɛ dato hɔ na nsusu efiri sɛ wɔde ama na wɔbɛtiatia kuro kronkron no so abosome 42 na mɛma madansefoɔ baanu afirifira yi toma abɛka adiyisɛm na apem 260. Yenum ne nwudua mienu ne akane adua mienu a egyinagyina asase wura anim no. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔha wɔn a ogya firi wɔn anum bɛmene wɔn atamfo. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔha wɔn a etwa sɛ okunu saara. Yenum wɔ tumi sɛ wɔto ɔsoro mu na osuo ntɔ wɔn adiye nanum. Na wɔwɔ nsuo so tumi sɛ wɔma no dane mogya ne sɛ wɔde haw biara ha asase da biara a wɔpɛ. Na sɛ wɔwie wɔn adansedie a aboa a ofiri ebunu no mu no betu wɔn so sa na wɔdi wɔn so nkonim na wɔku wɔn. Na wɔn afunu bɛdeda kuro kɛseɛ no abɔntene so. Ɛno na honhom mu wɔfrɛ no Sodom ne Misraim deɛ wɔbɔɔ wɔn awurade nso asɛnnua mu no.
na nkurɔfoɔ ne musuakuo ne kasahodoɔ ne aman mu binom bɛhwɛ wɔn afunu nansa ne fa, na wɔn ma wɔmfa wɔn afunu no nto ɛdam, na wɔn a wɔtete asase so ani bɛgye wɔn ho, na wɔn bo atɔ wɔn yam, na wɔmane wɔn ho adeɛ, ɛfiri sɛ adiyifoɔ baanu yi aha wɔn a wɔte asase so. Na nansa ne fa akyiri no, nkwa honhom firi Nyankopɔn bɛhyɛnee wɔn mu, na wɔgyinagyina wɔn nan so, na ehu kɛseɛ ka wɔn a wɔhunu wɔn no. Na wɔtee nne kɛseɛ bi firi soro a ɛka kyerɛɛ wɔn sɛ, momforo mmra ha. Na wɔforo fa mununkum no mu, na wɔn atamfo no hunu wɔn. Na ɛdɔm no ara mu asase wosow kɛse, na kuro no nkyekyɛmu du mu baako hwee ase. Na asase wosoɔ no kum nnipa 7,000. Na wɔn a ɛkae no suroi, na wɔhyɛ ɔsoro Nyankopɔn animuonyam. Musu a ɛtɔ so mmienu no atwam. Hwɛ, musu a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛbɛntam. Na ɔbɔfo a ɔtɔ so nson no hyɛne, na ɛnne akɛseɛ gyegye soro sɛ, wiase ahennie ayɛ yɛn Awurade ne ne Kristo ne dea, na obedi hene daadaa. Na mpanimfoɔ 24 a wɔtete wɔn ahennwa soɔ Nyankopɔn anim no de wɔn anim butubutu fam, na wɔkotuu Nyankopɔn kaa sɛ, yɛda wo Awurade Nyankopɔn, ade nyinaa so tumfo a na wɔ hɔ dada, na wɔ hɔ no ase sɛ wafa wo tumi kɛseɛ na wodi hene. Na amama no bu afu, na wabufuo ne awufuo bere no aduru sɛ wobɛbu atɛn. Na wama wo nko a adiyifoɔ ne ahotefoɔ ne wɔn a wɔsuro wo din, nketewa ne akɛseɛ no akatua, na wasɛe wɔn a asɛ asase no. Na ohinii Nyankopɔn asɔredan no wɔ soro, na ohunu n'apam adaka no n'asɔredan no mu, na nyinam ne nne ne aprana ne asase wosoɔ ne asukɔtwe aguo kɛseɛ bae. Adiyisɛm ti 12. Na sɛnkyerɛnneɛ kɛseɛ bi yii ne ho adi ɔsoro. Ɔbaa bi a ofira owia, na ɔsrane wɔ ne naaseɛ, na nsoroma 12 abotire bobɔ ne ti, na wafa afuro, na ɔteɛ mu ɔko awoɔ, na awoɔ aden no. Na sɛnkyerɛnneɛ foforɔ yii ne ho adi ɔsoro, na hwɛ, ɔtweaseɛ kakraka kɔkɔɔ a ɔwɔ tiri 7 ne mmɛn 10, na ahemmotire 7 bobɔ ne ti. Na ɔde ne dua twee ɔsoro nsoroma nkyekyɛmu 3 mu baako, na ɔtoto gu asase so. Na ɔtweaseɛ no begyina ɔba a ɔbɛwo no anim, na so ɔwo a wamene ne ba no. Na ɔwo ɔbabani a ɔde dadeɛ poma bɛyɛn amanaman nyinaa. Na wɔfaa ne ba no de no kɔɔ Onyankopɔn ne n'ahennwa no nkyɛn. Na ɔbaa no dwane kɔɔ ɛserɛ so, deɛ Onyankopɔn asiesie baabi ama no sɛ wɔnhwɛ no hɔ nna 260. Na ɔko baa ɔsoro. Mikael ne n'abɔfoɔ tu ɔtweaseɛ no so sa ne no koe. Na ɔtweaseɛ no ne n'abɔfoɔ koe, na wɔantumi wɔn, nso wɔanya kwan ɔsoro bio. Na wɔtu ɔtweaseɛ kɛseɛ no, ɔwɔ dada no a wɔfrɛ no ɔbonsam ne Satan, deɛ ɔdaadaa amanaman nyinaa no, firi hɔ too no twene asase so. Na wɔtoo n'abɔfoɔ kaa ne ho gui. Na metee nne kɛseɛ ɔsoro sɛ, afei nkwagye ne tumi ne ahennie ayɛ Nyankopɔn dea, na ahoɔden ayɛ Kristo no dea. Ɛfiri sɛ wɔato yɛn nuanom ano totofoɔ no atwene, ɔno na ɔtoto wɔn ano yɛn Nyankopɔn anim awia ne anadwo. Wɔn na wɔnam adwama no mogya ne wɔn adanse asɛm no so adi ne so nkonim, na wɔanɔ wɔn kra de akosi owuo mu. Yɛn nti, mu ɔsoro ne mu a motete mu no, momma mo bo ntɔ mo yam, asase ne apunue, ɛfiri sɛ ɔbonsam asiane aba mo nkyɛn, na wafa abufu kɛseɛ, ɛfiri sɛ onim sɛ ne berɛ ɔwɔ yɛ tia. Na ɔtweaseɛ no hunu sɛ wato no atwene asase so no, ɔtaa ɔba a ɔwo ɔbabani no. Na wɔma ɔbaa no ɔkɔdeɛ kɛseɛ no ntaban 2 sɛ ɔmfa ntu nkɔ ɛserɛ so wɔ ne tenaberɛ, deɛ ɔbɛhwɛ no ɛberɛ ne mmerɛ ne berɛ fa afiri ɔwɔ no anim. Na ɔwɔ no puu n'anom nsuo te sɛ subɔntene gu ɔbaa no akyi, sɛ anka ɛmfa no. Nanso asase boaa ɔbaa no, na asase buee n'anom mene asubɔntene a ɔtweaseɛ no pu firi n'anom no. Na ɔtweaseɛ no bu furu ɔbaa no,
na okotu n'asefo nkae a wodi Nyankopɔn ahyɛde so na wokura Yesu Kristo adanse no so sa na okogina mpoano anwea so. Adiyisɛm ti dumiɛnsa. Na mihunu aboa bi a ɔwɔ mmɛn du ne tire nson sɛ ofiri po mu sɔreeɛ. Na ahimotire du bobɔ ne mmɛn, na abusudin wɔ ne tire mu. Na aboa a mihunu no te sɛ ɔsebɔ, na ne nan te sɛ osisire nan, na n'ano te sɛ gyata no. Na ɔtweaseɛ no de ne tumi ne n'ahennwa ne n'ahoɔden kɛseɛ maa no. Na mihunu sɛ ne tire no mu baako te sɛ deɛ wabɔ no bɔtoro, na wasa ne bɔtoro fɛ no. Na aboa no ho yɛ wiasefoɔ nyinaa nwanwa ma wodi n'akyi. Na wɔkoto ɔtweaseɛ no sɛ ɔde ahoɔden ama aboa no. Na wɔkoto aboa no kaa sɛ, hwan na te sɛ aboa no, na hwan na obetime ne nako? Na wɔmaa no ano a ɔde kaa sɛnkɛseɛ ne abususɛm. Na wɔmaa no kwan abosome 42. Na obue n'ano ka abususɛm tia Onyankopɔn sɛ ɔbɛka ne din ne ntomadan ne wɔn a wɔtete soro ho abususɛm. Na wɔmaa no kwan sɛ ɔntu ahoteefo so sa na onni wɔn so nkonim. Na wɔmaa no musuakuo ne nkurɔfoɔ ne kasa hodoɔ ne aman nyinaa so tumi. Na wɔn a wɔte asase so nyinaa bɛkoto no. Wɔn a wɔamfiri wiase ase hyɛ antwerɛ wɔn din adwama a wokum no no nkwa nwoma no mu. Sɛ obi waso a ma no ntie. Sɛ obi fa ndomum a ɔbɛfa ndomum. Sɛ obi de nkrante kum a etwa sɛ ɔde nkrante ku no. Ɛha na ahoteefoɔ bo aseto ne gyidie wɔ. Na mihunu aboa foforo bi a ofiri asase mu baeɛ. Na ɔwɔ mmɛn mmienu sɛ adwama. Na ɔkasa sɛ ɔtweaseɛ. Na ɔyɛ aboa odi kan no ahoɔdenneɛ nyinaa wɔ n'anim. Na ɔma asase ne wɔn a ɔtete soɔ koto aboa a odi kan a wasa ne wuro pira no. Na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ. Na ɔma ogya mpo firi soro ba asase so nipa anim. Na nsɛnkyerɛnne a wɔde maa no sɛ ɔnyɔ no aboa no anim nti ɔdaadaa wɔn a wɔtete asase so no ka kyerɛ asase so tefoɔ no sɛ wɔnyɔ ohoni ma aboa a nkranta pira no na ɔte ase bio. Na wɔmaa no kwan sɛ ɔma aboa no honi no na aboa no honi no mpo akasa. Na wɔama wakum dodo a wɔnkoto aboa no honi no. Na ɔma nketewa ne akɛseɛ, adefoɔ ne ahiafoɔ, adehyeɛ ne nkoa nyinaa pene ma wɔhyɛ wɔn agyiraeɛ. Wɔn nsa nifa anaa wɔn moma so. Nanso obi ntumi ntɔ anaasɛ ɔntɔn gye deɛ ɔwɔ agyiraeɛ no anaa aboa no din anaa ne din konta ntwerɛeɛ nko. Ɛha na nyansa wɔ. Deɛ ɔwɔ adwene mu aboa no konta nto ano. Na ɛyɛ onipa konta nto ano. Na konta nto ano yɛ 666. Adiyisɛm ti 19. Na mihuni na hwɛ adwama no gyina Sion bepɔ so. Na mpem 144 a watwerɛtwerɛ ne din ne n'agya din wɔn moma so no ka no ho. Na mete ne bi firi soro te sɛ nsuo bebree ne aprana kɛseɛ ne. Na ne a meteeɛ no te sɛ sankubɔfoɔ a wɔbɔ wɔn sankuo dwonto. Na wɔto dwom foforo bi, ahennwa ne ateasefoɔ baanan ne mpanimfoɔ no anim. Na obiara ntumi ansua dwom no, gye mpem 144 a watɔ wɔn afiri asase soɔ no nko. Yenom ne wɔn a wɔamfa mmaa ngu wɔn ho fi, na wɔyɛ mmaa bunu, wɔn a na wodi adwama no akyire baabiara a ɔkorɔ. Yenom na watɔ wɔn afiri nipa mu ayɛ wɔn makan ama Onyankopɔn ne adwama no. Na wɔanhu atoro bi wɔ wɔn anum, na wɔni dɛm. Na mihunu ɔbɔfoɔ foforo a otu nam soro mfimfini a okura daa asɛmpa bi ɛkɔka kyerɛ wɔn a wɔte asase soɔ ne aman ne musuakuo ne kasa ne nkurɔfoɔ nyinaa. Na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, Monsuro Onyankopɔn na monhyɛ no anuonyam, ɛfiri sɛ n'atemmu don adu. Na monkoto deɛ ɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no. Na ɔbɔfoɔ foforo a ɔtɔ so mmienu di akyire kaa sɛ, Babylon kɛseɛ no ahwe ase.
Ɛfiri sɛ wama amama nyinaa anom n'adwamammɔ abufuo nsa no bi. Na ɔbɔfoɔ foforɔ ɔtɔ so mmiɛnsa dii wɔn akyi de ne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, sɛ obi koto aboa no ne ne honi no na ɔgye agyiraeɛ de si ne moma anaa ne nsa so a ɔno ara na ɔbɛnom Nyankopɔn abufuo nsa a wahwie no gyinagyina agu n'abufuo kuruwa mu no bie. Na wɔayɛ n'ayayadeɛ ogya ne sɔfe mu abɔfoɔ kɔnkɔn ne adwamaa no anim. Na wɔn ayayadeɛ wisie bɛforo soro daadaa. Na wɔn a wɔbɛkoto aboa no ne ne honi ne obiara a ɔbɛgye ne din agyiraeɛ no rennya ɔhome awia ne anadwo. Ɛha na ahotifoɔ boasetɔ wɔ. Wɔn a wɔkura Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne Yesu gyidie mu no. Na metee nne bi firi soro a ɛkaa sɛ, hwere sɛ nhyira ne awufo a wawu Awurade mu firi seesei rekuro yi. Honhom no se, Ane, wɔbɛhome afiri wɔn brɛ no mu, na wɔn nnwuma adi wɔn akyi. Na mehunui, na hwɛ, omununkum fitaa, na obi a ɔte sɛ onipa ba te mununkum no so. Na ɔbɔ sika botire, na okura kantan kranchi na anam bi. Na ɔbɔfoɔ foforɔ firi asɔdan no mu de ne kɛseɛ teɛ mu kyerɛ deɛ ɔte mununkum no so no sɛ, to wo kantan kranchi twitwa, ɛfiri sɛ twabere adu, na asase so nneɔma ahoa. Na deɛ ɔte mununkum no so no de ne kantan kranchi to asase so, na ɔtwitwa asase so adeɛ. Na ɔbɔfoɔ foforɔ firi asɔdan no mu, na ɔno nso kura kantan kranchi na anam. Na ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔwɔ ogya so tumi firi afɔbukyia mu de ne kɛseɛ teɛ mu kyerɛ deɛ okura kantan kranchi na anam no sɛ, to wo kantan kranchi na anam no twitwa asase so bobe siasia, ɛfiri sɛ n'aba no abere. Na ɔbɔfoɔ no de ne kantan kranchi no to asase so, na otwitwa asase so bobe aba, na ɔde kogu Nyankopɔn abufuo nsakyi amena kɛseɛ no mu. Na otietia nsakyi amena no so kuro no akyi. Na mogya firi nsakyi amena no mu koduru apɔnkɔ na aka ho, tene nkwansima 600. Adisɛm tidunum. Na mehunu sɛnkyerɛnneɛ foforɔ bi a ɛso na ɛyɛ nwanwa ɔsoro. Abɔfoɔ baaso a wɔkurakura ɔhaw musuo nso a etwa toɔ no a emu na wɔwie Nyankopɔn abufuo no. Na mehunu biribi a ɛte sɛ ahwehwɛ po a egya fra mu. Na wɔn a wɔdii aboa no ne ne honi ne ne din akontahyɛdeɛ ho nkonim no gyinagyina ahwehwɛ po no ano kurakura Nyankopɔn asankuo. Na wɔto Nyankopɔn akoa Mose dwom ne adwama no dwom sɛ, Awurade Nyankopɔn, ade nyinaa so tumfoɔ, wo nnwuma yɛ akɛseɛ na ɛnwanwa, amanaman hene, wakwan tene na ɛnokorɛ. Awurade, wɔn na ɔnsuro wo na ɔnhyɛ wo din animuonyam, ɛfiri sɛ wo nko na woyɛ kronkron, na amanaman nyinaa bɛba abɛkoto w'anim, ɛfiri sɛ w'asɛnkyerɛnne ada adi. Na yeinom akyiri no, mehwɛe, na wɔahini adanseɛ ntomadan asɔdan no ɔsoro. Na abɔfoɔ baaso a wɔkurakura ɔhaw musuo nson no firi asɔdan no mu firi adi. Wɔhyehyɛ nwera fitafitaa a ɛhran, na wɔde sika abɔsoɔ abɔ wɔn mu. Na ateasefoɔ baanan no mu baako maa abɔfoɔ baaso no sika nkuruwa nson a wɔde Nyankopɔn a ɔte ase daadaa bufuo no ahyɛ mu mama. Na wisi a ɛfiri Nyankopɔn nimonyam ne ne tumi no mu hyɛ asɔdan no ma. Na obiara ntumi ankɔ asɔdan no mu kosii sɛ wɔwie abɔfoɔ baaso no ɔhaw musuo nson no ansa. Adisɛm tidunsia. Na mete ne kɛseɛ bi a ɛfiri asɔdan no mu ɛka kyerɛ abɔfoɔ baaso no sɛ, monkɔ nkɔhwie Nyankopɔn abufuo nkuruwa no ngu asase so. Na deɛ odi kan no kɔe, na ɔkɔhwie ne kuruwa no gu asase so. Na nkudaa bɔne a etutuo baa nipa a wɔwɔ aboa no agyiraeɛ ne wɔn a wɔkotoo ne honi no so.
Na deɛ ɔtɔ so mmienu no hwiee ne kuruwa no gu po mu, na ɛdanee sɛ owufuo mogya, na akra ɛte aseɛ ɛpo no mu nyinaa wuwui. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no hwiee ne kuruwa no gu nsubɔntene ne asutire mu, na ɛdanee mogya. Na metee sɛ nsuo so bɔfoɔ no se, wo a wowɔ hɔ na wowɔ hɔ dada na woyɛ kronkron, wotene, ɛfiri sɛ woabu atɛnsa na woahwie ahoteefoɔ ne adiyifoɔ mogya agu, na woama wɔ mogya ano, wofata sa. Na metee sɛ ɛne bi firi afɔrebukyia anum a ɛse, Wiɛ, Awurade Nyankopɔn, adeɛ nyinaa so tumfoɔ, w'atemmuo yɛ nokorɛ ne tenenee. Na deɛ ɔtɔ so nan no hwiee ne kuruwa no gu owia so, na wɔmaa no ahoɔden sɛ ɔmfa ogya nhyehye nnipa. Na wɔde ahuhuro kɛseɛ hyehyee nnipa, na wɔkaa Onyankopɔn a ɔwɔ ɔhaw musuo yi so ahoɔden no din ho abususɛm, na wɔansakyerɛ wɔn adwene anhyɛ no animuonyam. Na deɛ ɔtɔ so num no hwiee ne kuruwa no gu aboa no ahennwa so, na n'ahenni danee sum. Na yia no nti wɔkekaa wɔn tɛkyerɛma, na wɔn yia ne wɔn kudaa nti wɔkaa ɔsoro Nyankopɔn ho abususɛm, na wɔanu wɔn ho wɔ nnwuma ho. Na deɛ ɔtɔ so nsia no hwiee ne kuruwa no gu asubɔnten kɛseɛ Efurate mu, na emu nsuo wee. Na wɔasiesie kwan ama ahemfo a wofiri owia pueɛ no ho a, na mehunu ahonhom fi mmiɛnsa a wɔte sɛ mponkyerɛne sɛ wofiri ɔtweaseɛ no anum ne aboa no anum ne adiyifoɔ atorofoɔ no anum. Na wɔyɛ ahonhommɔne ahonhom a wɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ, na wofiri kɔ wiase nyinaa ahemfo nkyɛn kɔboabɔ wɔn ano ma Onyankopɔn, ade nyinaa so tumfoɔ no, da kɛseɛ no mu ko no. Hwɛ, mereba sɛ owifoɔ. Nhyira ne deɛ ɔwɛn na ɔhwɛ ne ntadeɛ soɔ, na wɔanante adagya mu, na wɔanhunu n'aniwuo. Na ɔboaboa wɔn ano kɔɔ baabi a wɔfrɛ Hebrew kasa mu sɛ Hamagedon. Na deɛ ɔtɔ so nson no hwiee ne kuruwa no gu ahunum, na ɛne kɛseɛ bi firi asɔredan no mu, firi ahennwa no mu sɛ, Wɔawie. Na anyinam ne nne ne aprana bae. Na asase wosoɔ kɛseɛ a ɛfiri berɛ a nnipa ba asase soɔ no, wɔnhunu so asase wosoɔ kɛseɛ saa pɛn bae. Na kuro kɛseɛ no mu paee afamfa mmiɛnsa, na amanaman nkuro hwehwee ase, na wɔkaee Babylon kɛseɛ no Nyankopɔn anim, sɛ ɔbɛma no n'abufuo a emu yɛ den no nsakuruwa, na nsupɔ nyinaa dwanedwane, na wɔanhunu mmepɔ biara bio. Na asukɔtwea kɛseɛ a ɛte sɛ dwati kɛseɛ boɔ firi soro guguu nnipa so. Na asukɔtwea no haw nti nnipa kaa Nyankopɔn ho abususɛm, ɛfiri sɛ na haw no so kɛse. Adiyisɛm ti dunson. Na abɔfoɔ baason a wɔkurakura nkuruwa nson no mu baako ba ne me bɛkasa sɛ, Bra na menkyerɛ wo odwamanfoɔ kɛseɛ a ɔte nsuo pii no soɔ no atemmuo. Ɔno na wiase ahemfo ne no abɔ adwaman, na n'adwaman mmɔ nsa no abobu wɔn a wɔtete asase soɔ no. Na ɔde me nam honhom mu kɔɔ ɛserɛ so, na mehunu ɔbaa bi a ɔte aboa kɔkɔɔ a abususɛm din ahyɛ no ma na ɔwɔ tiri nson ne mmɛn du so. Na ɔbaa no hyɛ atade afasebire ne nkrawɔ, na ɔde sika ne abɔɔden aboɔ ne nhwene pa hyehyɛ ne ho. Na ɔkura sika kuruwa a akyiwadeɛ ne n'adwamammɔ fi ayɛ no ma. Na wɔatwerɛ din bi ne moma so sɛ, Ehuntasɛm, Babylon kɛseɛ no, asase so nwaman ne akyiwadeɛ na. Na mehunu sɛ ahotefoɔ mogya ne Yesu adansefoɔ mogya aboro ɔbaa no. Na mehunu no ɛyɛ me nwanwa kɛse. Na ɔbɔfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, Adɛn nti na ayɛ wo nwanwa? Mɛka wɔ ɔbaa no ne aboa a ɔson no a ɔwɔ tiri nson ne mmɛn du no ho ahuntasɛm no. Aboa a wohunu no dabi na ɔwɔ hɔ, na afei deɛ ɔni hɔ, na ɔbɛfiri bunu no mu aba, na wabɛsene akɔ ɔsɛyie mu.
na ɛbɛyɛ wɔn a wɔtete asase so a wɔamfiri wiase ahyɛse antwerɛ wɔn din nkwa nwoma mu no nwanwa sɛ wɔbɛhunu aboa no sɛ da bi na ɔwɔ hɔ na afei deɛ ɔni hɔ nanso ɔwɔ hɔ a ɛha na adwene a nyansa wɔ mu no wɔ tiri nson no yɛ mmepɔ nson a ɔbaa no te soɔ na ɛyɛ ahemfo baason baanum agu ɔbaako wɔ hɔ ɔfoforɔ no nya mae na ɔbaa etwa sɛ ɔtena hɔ kakraa bi na aboa a da bi na ɔwɔ hɔ na afei deɛ ɔni hɔ no ɔno ara nso ne deɛ ɔtɔ so nwɔtwe na ofiri nson no mu na ɔkɔ ɔsɛyie mu na mmɛn du a wohunuiɛ no ne ahemfo du a wɔnya ahennie nanso wɔne aboa no benya ahoɔden sɛ ahemfo dɔnhwere baako yenum wɔ adwenkorɔ na wɔde wɔn tumi ne wɔn ahoɔden bɛma aboa no yenum ne adwamaa no bɛko na adwamaa no bɛdi wɔn so nkonim ɛfiri sɛ ɔyɛ awura no mu awurade ne ahemfo mu hene ɔne wɔn a wɔka ne ho a wɔafrɛ wɔn na wɔayi wɔn na wodi no nokorɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ nsuo a wohunuiɛ a odwamanfoɔ no te soɔ no yɛ nkuro ne nkurɔfoɔ akuokuo ne aman ne kasa ahodoɔ na mmɛn du a wohunuiɛ no ne aboa no wɔn na wɔbɛta ne odwamanfoɔ no na wɔayɛ no pasaa na wɔada adagya na wɔadi ne nam na wɔde ogya ahye no na Onyankopɔn na ɔde ahyɛ wɔn akoma mu sɛ wɔma ne tiri mu asɛm mmra mu na wɔnyɛ adwenkorɔ na wɔmfa wɔn ahennie mma aboa no nkosi sɛ Nyankopɔn nsɛm no bɛwie duru na ɔbaa a wohunu no ne kuro kɛse a edi asase so ahemfo so hene no Adisɛm ti du nwɔtwe na yeinom akyiri no mihunu ɔbɔfoɔ foforɔ sɛ ofiri soro sane ɛba na ɔwɔ ahoɔden kɛse na n'anim onyam nti asase hrane na ɔde nea emu adin tia mu sɛ wahwe ase Babylon kɛse no ahwe ase na adane ahomone tenabere ɛne ahofi nyinaa ate ne nnoma a wɔyɛ fi na wɔkyire wɔn nyinaa ate sɛ amanaman nyinaa nom na dwamammɔ abufuo nsa no bi na asase so ahemfo ne no abɔ dwaman na asase so adwadefoɔ nam ne taamudie ahoɔden so anya wɔn ho na mete nne foforɔ firi soro sɛ memman momfiri ne mu ne mo anyɛ ne bɔne no bi ne mo anya ne haw no bi ɛfiri sɛ ne bɔne atoatoa bɛduru soro na Onyankopɔn akae na mumuyɔ montua ne ka sɛdeɛ wotua mo ka na momfɔ mo ho mmienu ɛma no sɛdeɛ ne nnwuma teɛ kuwa a ɔfraeɛ no momfrɛ mu ɛmɔ ho mmienu ma no dodo a ɔhyɛɛ ne ho anuonyam na odii taa mu no momma na yɛ ayadeɛ nna werɛhɔ nɔɔso sa ɛfiri sɛ ɔkaa no n'akoma mu sɛ meti hɔ sɛ ɔhemaa na menyɛ okunafoɔ na merenni awerɛhoɔ da yɛn nti na ne haw bɛba da koro pɛ owuo ne awerɛhoɔ ne kɔm na wɔde ogya bɛhye no ɛfiri sɛ Awurade Nyankopɔn a obu no atɛn no yɛ ɔhoɔdenfoɔ na asase so ahemfo a wɔne no abɔ adwaman na wɔdi taa mu no sɛ wɔnhunu no ne hyia wisi a obɛsu no na wɔabɔbɔ ne ho abubuo na aninyanneɛ no suro nti wɔbɛgyinagyina akyiri aka sɛ due kuro kɛseɛ Babylon kuro a ɛyɛ den ɛfiri sɛ dɔnhwere baako mu na wɔatem aba na asase so adwadefoɔ bɛsu no na wɔagyam no ɛfiri sɛ obi ntɔ wɔn adwadeɛ bio sika kɔkɔɔ ne dwetɛ ne aboɔden aboɔ ne nhwene pa ne nwura pa ne ntoma afasibere ne sirikyi ne nkrawoɔ adwadeɛ ne nnua a ɛhwam nyinaa ne asomɛ adwini nyinaa ne adwini a wɔde nnua a ɛwɔ din ne yawa ne dadeɛ ne abohema ayɔ nyinaa ne pɛprɛ ne mmorɔngo ne nnuhwɛnhwam ne krobo ne hwamfufuo ne nsa ne ngo ne asikyirisan muhumuhu ne ayuo ne nyamwa ne nwan
ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam ne nipadua ne nipakra. Na nnuaba a okra kɔndɔ no afiri wo nkyɛn. Na nnepa ne animuonyanne nyinaa afiri wo ho ayera. Na wonhunu bio koraa. Nneɔma yi ho adwadifo a kuro no ho nti wanya adeɛ no begyinagyina akyiri. Na ne nyanneɛ no suro nti na wasu na wagyam sɛ due kuro kɛseɛ a ofira nwera pa ne ntoma afasi bire ne nkra nwɔ. Na wɔde sika ne aboɔdene aboɔ ne nhwene pa ahyehyɛ ne ho. Ɛfiri sɛ dɔnhwere baako pɛ mu na saa ahonya no ayɛ pasaa yi. Na hyɛn akwankyerɛfoɔ nyinaa ne wɔn a wɔnam hyɛn mu kɔ baabi nyinaa ne hyɛn mufoɔ ne dodo a wɔyɔ ɛpo so adwuma gyinagyina akyiri. Na wohuu ne hyɛ wisie no, wɔteɛ mu sɛ, kuro bɛn na ɛte sɛ kuro kɛseɛ yi. Na wɔde dɔteɛ gu wɔn atifi. Na wɔde osu ne gyam teɛ mu sɛ, due kuro kɛseɛ yi a na bɔɔden ne nti wɔn a wɔwɔ hyɛn wɔ po soɔ nyinaa anyinya wɔn ho wɔ mu. Ɛfiri sɛ dɔnhwere baako pɛ mu na wayɛ no pasaa. Ɔsoro ne mo ahotefoɔ ne asomafoɔ ne adiifoɔ, momma mo bo ntɔ mo yam wɔ ne ho. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn abu no atɛn ama mo. Na ɔbɔfoɔ hoɔdenfoɔ bi ma ɔboɔ bi a ɛte sɛ owunyammoɔ kɛseɛ so to twene ɛpo mu sɛ, sɛdeɛ wɔbɛto kuro kɛseɛ Babylon atwene hwii ne no, na wɔrenhunu bio koraa. Na wɔrente asankubɔfoɔ ne nwontofoɔ ne mmɛnhyɛnfoɔ ne totorobɛntohyɛnfoɔ ne wɔ mu bio. Na wɔrenhunu adwinneɛ bi mu odwumfoɔ biara wɔ mu bio. Na wɔrente owuyammoɔ biara nka wɔ mu bio. Na kanea han renhyerɛn wɔ mu bio. Na wɔrente ayefurukunu ne ayeforo ne wɔ mu bio. Ɛfiri sɛ wɔadwadifoɔ yɛɛ asase so nnipa akɛseɛ, na wɔde wɔadutuo adaadaa amanaman nyinaa. Na ɛno mu na wɔhunu adiyifoɔ ne ahotefoɔ ne wɔn a wɔaku wɔn asase soɔ no nyinaa mogya. Adisɛm ti donkron. Yeinom akyiri no, metee biribi a ɛte sɛ nkurɔfoɔ pii ne kɛseɛ ɔsoro sɛ, Hallelujah! Nkwagyeɛ ne animuonyam ne tumi yɛ yɛn Nyankopɔn nti. Ɛfiri sɛ n'atemmuo yɛ nokorɛ na ɛtie. Sɛ obuu odwamanfoɔ kɛseɛ a wɔde n'adwamammɔ asɛe asase no atɛn. Na wɔtɔɔ ne nkoa mogya so werɛ wɔ ne nsam. Na ɔkaa bio sɛ, Hallelujah! Na ne wisie foro soro daa. Na mpanimfoɔ 24 ne ateasefoɔ 4 no koto sɔre Onyankopɔn a ɔte ahengua no soɔ no sɛ, Amen, Hallelujah. Na ɛne bi firi ahengua no anim sɛ, Munyi yɛn Nyankopɔn ayɛ, mo a moyɛ ne nkoa ne mo a musuro no nyinaa, akɛseɛ ne nketewa. Na metee nne bi a ɛte sɛ nkurɔfokuo kɛseɛ ne nsuo bebree ne aprana emu aden ne sɛ, Hallelujah! Ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn ade nyinaa so tumfoɔ no adi hene. Momma yɛn ni ahusie, yɛnhyɛ no anuonyam. Ɛfiri sɛ adwammaa no ayeforohyia adu, na ne yere asisie ne ho. Na ɔde ndwira pa a ɛhɔ fitaa a ɛho teɛ maa no sɛ ɔwufira. Na ndwira pa no ne ahotefoɔ trenee. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Hwɛ, nhyira ne wɔn a wɔahyira wɔn adwammaa no ayeforo aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Nyankopɔn nsɛm a ɛyɛ nokorɛ nie. Na mehwee ne nan ase mekotoo no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Hwɛ, ɛnyɛ sa. Meyɛ w'awura kwaa ne wo nuanom a wokura Yesu adanseɛ no mu bi.
koto Nyankopɔn na Yesu adanse ne adiyiye honhom no. Na mihunu sɛ ɔsoro abue, na hwɛ, ɔpɔnkɔ fitaa bi nie, na deɛ ɔte ne soɔ no wɔfrɛ no ɔseadeɛ yɔ ne ɔnokwafoɔ na obu atɛn, na otu satrenee mu. Na n'ani te sɛ ogyaframa, na ahemmotire pii bobɔ ne ti, na wɔatwerɛ ne din bi a obiara nim gye ɔno nko. Na wɔhyɛ atadeɛ bi a wɔde abɔ mogyam, na ne din de Nyankopɔn no asɛm. Na ɛdɔm a wɔwɔ soro no tete apɔnkɔ fitafitaa so di n'akyi, hyehyɛ nwura pa fitaa a ɛho teɛ. Na afena nanam bi firi n'anum a ɔde bɛbobɔ amanaman, na ɔde dadeɛ poma bɛyɛn wɔn. Na ɔno na otietie Onyankopɔn ade nyinaa so tumfoɔ no abufu a ɛɛden no nsakyi amena no soɔ. Na wɔwɔ din bi a wɔatwerɛ n'atadeɛ ne n'asene mu sɛ ahene mu hene ne awura no mu awurade. Na mihunu ɔbɔfoɔ bi a ogyina owia mu, na ɔde nne kɛseɛ teɛ mu ka kyerɛ nnoma a wɔtu wiem nyinaa sɛ mommra mɛhyia Nyankopɔn adidi kɛseɛ no ase. Mɛdi ahemfo nam ne asafohene nam ne atumfoɔ nam ne apɔnkɔ ne wɔn a wɔtete wɔn soɔ nam ne adehyeɛ ne nkoa ne nketewa ne akɛseɛ nyinaa nam. Na mihunu aboa no ne asase so ahemfo ne wɔn dɔm sɛ wɔaboaboa wɔn ano, na wɔne deɛ ɔte pɔnkɔ fitaa no soɔ no ne ne dɔm ɛbɛdi ako. Na wɔkyerɛ aboa no ne odiyifoɔ torofoɔ no nso a ɔyɛɛ n'anim nsɛnkyerɛnneɛ de daadaa wɔn a wɔgyee aboa no gyinaeɛ ne wɔn a wɔkotoo ne honi no kaa ne ho. Wɔtoo wɔn baanu yi animu no gu egya tadeɛ a sɔfe dɛre no mu. Na wɔde deɛ ɔte pɔnkɔ no afena a ɛfiri n'anum no kunkum wɔn a aka no, na nnomaa nyinaa di wɔn nam mee. Adisam Tiaduonu. Na mihunu ɔbɔfoɔ bi a ofiri soro esane a okura ebunu no ano safoa ne nkɔnsɔnkɔnsɔn kɛseɛ bi. Na ɔkyerɛ ɔtweaseɛ ɔwɔ dada a ɔne ɔbonsam no kyekyere no mfirinhyia 1,000. Na ɔtoo no twene ebunu no mu, na ɔtoo mu, na ɔsɔ ano na wankɔdaadaa amanaman bio kosi sɛ mfirinhyia 1,000 no bɛwie duransa. Nanso ɛno akyiri no etwa sɛ ogyaa no kakra. Na mihunu hinwa bi, na wɔn a wɔtenatena asoɔ no wɔde atemmuo maa wɔn. Na mihunu wɔn a Yesu adanseɛ ne Nyankopɔn asɛm nti wotwitwaa wɔn tire no akra, ne wɔn a wɔankoto aboa no anaa ne honi na wɔanye agyiraeɛ no wɔ wɔn moma ne wɔn nsa soɔ no. Na wɔnya nkwa bio, na wɔne Kristo di ahene mfirinhyia 1,000. Na wufuo nkaeɛ no deɛ wɔanya nkwa bio nkosi sɛ mfirinhyia 1,000 no bɛwie duransa. Owu sɔre edi kan no, enhyira ne kronkron ne deɛ onya afa ɔsɔre a edi kan no mu. Saafoɔ no so na owuprenu no ni tumi, na mbom wɔbɛyɛ Nyankopɔn ne Kristo asɔfoɔ, na wɔne no bɛdi ahene mfirinhyia 1,000. Na sɛ mfirinhyia 1,000 no wie duru a, wɔbɛsane Satan afiri n'afiase, na obɛfiri adi akɔdaadaa amanaman a wɔwɔ asase afanan mu Gog ne Magog, akɔboaboa wɔn ano akɔ ɔsa. Wɔn na wɔn ano dɔɔso sɛ mpoano anwea, na wɔforo kɔgyina asase tɛtrɛtɛ no so. Na wɔtwaa ahoteɛfoɔ no ne kuro a wɔdɔ no ho nsraban hyiae, na egya firi soro gu fam bɛhyee wɔn. Na ɔbonsam a ɔdaadaa wɔn no wɔtoo no twene ogya ne sɔfe tadeɛ no mu, deɛ aboa no ne odiyifoɔ torofoɔ no wɔ, na ɔbɛyɛ wɔn ayayade awia ne anadwo daadaa. Na mihunu ahengua fitaa kukuroo ne deɛ ɔte so a asase ne ɔsoro dwane n'anim, na wɔanya baabi ama wɔn. Na mihunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina ahengua no anim, na wɔbuebue nwoma mu, na wɔbue nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu. Na wɔnam nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma no mu no so bubuu awufoɔ atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ. Na ɛpo yii na awufoɔ a ɛwɔ mu no mae, na owuo ne asamaado yii awufoɔ a ɛwɔ mu no nso mae, na wobu wɔn mu biara atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ. Na wɔtoo owuo ne asamaado twenee ogya tadeɛ no. Yei ne owuprenu no.
na obiara a wanhu no sɛ wɔde no ahyɛ nkwa nwoma no mu wɔtoo no twene ogya tadeɛ no mu. Adiyisɛm tie duonu baako. Na mihunu ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ, na kane soro ne kane asase no atwam, na ɛpo ni hɔ bio. Na mihunu kuro kronkron no, Yerusalem foforɔ, sɛ ɛfiri soro Nyankopɔn nkyɛn sane, na wasiesie no sɛ ayeforo a wahyehyɛ no ama ne kunu. Na mete nne kɛseɛ bi firi ahennwa no mu a ɛse, hwɛ, Nyankopɔn ntomadan wɔ nnipa mu, na wɔbɛtena mu wɔ wɔn mu, na wɔayɛ ne man, na Onyankopɔn no ara ne wɔn bɛtena. Na ɔbɛpepa wɔn aniwam nisuo nyinaa, na owuo ne hɔ bio, na awerɛhoɔ ne osu ne yea biara ne hɔ bio, ɛfiri sɛ kane nneɛma no atwam. Na deɛ ɔte ahennwa no soɔ no se, hwɛ, meyɛ adeɛ nyinaa foforɔ. Na ɔse, hwɛ, ɛfiri sɛ nsɛm nyinaa wɔ mu, na ɛyɛ nokorɛ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, wawie. Me ne Alpha ne Omega, ɛfitiaseɛ ne awiei no. Me na mede nkwa sutire mu nsuo bɛkyɛ obiara a sukɔm de no kwa. Deɛ odi nkonim no bɛnya yeinom adi, na mɛyɛ no Nyankopɔn, na ɔno nso ayɛ me ɔba. Na ɛhofoɔ ne wɔn a wɔnye nie, ɛne akyiwadeɛfoɔ, ne awudifoɔ, ne nnwamammɔfoɔ, ne adutufoɔ, ne abosonsomfoɔ, ne atorofoɔ, nyinaa bɛnya wɔn kyɛfa ɛwɔ ɔtadeɛ a egya ne sɔfe ɛdɛre mu no mu, ɛne owuprenu no. Na abɔfoɔ baason a wɔkurakura nkuruwa nson a ɔhaw musuo nson a edi akyire no ahyehyɛ mu maama no mu baako baa me nkyɛn ne me bɛkasa sɛ, bra na menkyerɛ wɔ ayeforo adwaman no yere no. Na ɔde me nam honhom mu kɔɔ bepɔ kɛseɛ tentene bi so. Na ɔkyerɛɛ me kuro kronkron Yerusalem no sɛ ɛfiri soro Nyankopɔn nkyɛn sane, ɛkura Nyankopɔn animuonyam. Deɛ ɛmaa no hann te sɛ ɔboɔ a ne boɔ ɛden papa, te sɛ ahwehwɛboɔ a ɛmu teɛ sɛ ahwehwɛ. Na ɛwɔ ɔfasuo kɛse tentene, na ɛwɔ apon kɛseɛ 12. Na abɔfoɔ 12 tete apono no ano. Ɛso na watwerɛ din a ɛyɛ Israel mma musuakuo 12 no din. Apono 3 wɔ apueɛ, apono 3 wɔ atifi, apono 3 wɔ anafoɔ, na apono 3 wɔ atɔeɛ. Na kuro no fasuo wɔ afapem 12 a adwammaa no asomafoɔ 12 no din wɔ so. Na deɛ ɔne me kasa no kura sika susudua sɛ ɔde besusu kuro no ne n'apono ne ne fasuo no. Na kuro no da ahinanan, na ne ntwimu ne trɛ yɛ pɛ. Na ɔde susudua no susuu kuro no nkwansima 12,000. Ne ntwimu ne ne trɛ ne ne kron sesɛ. Na osusuu ne fasuo no baasafa 124 sɛ onipa nsusuyɛ a ɛyɛ ɔbɔfoɔ deɛ no teɛ. Na deɛ wɔde too ne fasuo no ne ahwehwɛboɔ, na kuro no yɛ sika kronkron te sɛ ahwehwɛ kronkron. Na wɔde aboɔden aboɔ nyinaa ahyehyɛ kuro no fasuo no fapem. Fapem edi kan yɛ ahwehwɛboɔ. Deɛ ɛtɔ so 2 yɛ hoaboɔ. Deɛ ɛtɔ so 3 yɛ omununkumboɔ. Deɛ ɛtɔ so 4 yɛ ahahammonoboɔ. Deɛ ɛtɔ so 5 yɛ ɛtɔnboɔ. Deɛ ɛtɔ so 6 yɛ bogyanamboɔ. Deɛ ɛtɔ so 9 yɛ sikabrɛboɔ. Deɛ ɛtɔ so 8 yɛ apopobibireboɔ. Deɛ ɛtɔ so 9 yɛ akrateboɔ. Deɛ ɛtɔ so 10 yɛ dɛnkyɛmmoɔ. Deɛ ɛtɔ so 11 yɛ owisiboɔ. Deɛ ɛtɔ so 12 yɛ beredumboɔ. Na apono 12 no yɛ nhwene pa 12. Apono no mu biara wɔde ahwene pa baako na ɛyɛɔyɛ. Na kuro no abɔnten yɛ sika kronkron a ɛte sɛ ahwehwɛ a emu teɛ. Na manhunu asɔredan biara wɔ mu. Na Awurade Nyankopɔn, ade nyinaa so tumfoɔ, ne adwammaa no n'asɔredan. Na ɛnhia sɛ owia anaa ɔsrane bɛpae wɔ kuro no mu ɛfiri sɛ Nyankopɔn animuonyam hyerɛn wɔ mu, na ne kanea ne adwammaa no. Na maaman bɛnante ne hann no mu, na asase so ahemfo de wɔn animuonyam bɛba mu, na wɔrentoto
na pono mu awia na anadwo ni hɔ bio, na wɔde amaaman no animuonyam ne anidie bɛbɛ mu. Na ade hunu biara ne deɛ ɔyɔ akyiwadeɛ na odi atoro nhyɛne mu koraa, gye wɔn a wɔatwerɛ wɔn din ahyɛ Adwamma no nkwa nwoma no mu no. Adiyisɛm tie 22. Na ɔkyerɛɛ me nkwa nsuo asubɔntene a ani tie sɛ ahwehwɛ a ɛfiri Nyankopɔn ne Adwamma no ahennwa no mu. Na bɔntene mfimfini ne asubɔntene no afa no nyinaa na nkwa dua a ɛso aba ahodoɔ 12 sisi. Na ɛsoso n'aba bosome biara, na dua no ahahan ɛna wɔde sa amaaman no yadeɛ. Na musuo biara ni hɔ bio, na Onyankopɔn ne Adwamma no ahennwa no na ɛbɛsi mu, na ne nkoa bɛsom no, na wɔbɛhunu n'anim, na ne din wɔ wɔn moma so. Na anadwo ni hɔ, na ɔkanea anaa owia han hia wɔn, ɛfiri sɛ Awurade Nyankopɔn bɛhyerɛn wɔn so, na wɔbɛdi ahene daadaa. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, nsɛm yi wɔ mu, na ɛyɛ nokorɛ, na Awurade, Agyiifo Ahonhom Nyankopɔn no, asoma ne bɔfoɔ sɛ ɔmɛkyerɛ ne nkoa adeɛ a ɛtwa sɛ ɛba ntɛm. Na hwɛ, mereba ntɛm. Nhyira ne deɛ okura nwoma yi mu adiyisɛm mu. Na me Yohane ne deɛ ohunu nneɛma yi na ɔteeɛ. Na meteeɛ na mehunueɛ no, mehwee ase sɛ meekoto ɔbɔfoɔ a ɔkyerɛɛ me nneɛma yi nan ase. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, nyosa, meyɛ wo ne wo nuanom adiyifoɔ ne wɔn a wokura nwoma yi mu nsɛm no mu awura kwaa. Koto Onyankopɔn. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, nsɔ nwoma yi mu adiyisɛm ano, na ɛbrɛ no abɛn. Deɛ ɔntene no ntena ara, na deɛ ɔyɛ fi no nyɛ fi ara. Na deɛ ɔtene no ntena ara, na deɛ ɔyɛ kronkron no nyɛ kronkron ara. Hwɛ, mereba ntɛm, na mekura makatua sɛ mede merebɛma obiara sɛdeɛ n'adwuma teɛ. Me ne Alfa ne Omega, ɔkannifoɔ ne ɔkyidifoɔ, mfitiaseɛ ne awieeɛ no. Nhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntadeɛ na wɔanya kwan akɔ nkwadua no ho, na wɔafa apono no ano akɔ kuro no mu. Na kuro no akyiri na akraman ne aditufoɔ ne nnwamanfoɔ ne awudifoɔ ne abosonsomfoɔ ne wɔn a wɔpɛ atorɔ na wɔdie nyinaa wɔ. Me, Yesu, na masoma me bɔfoɔ sɛ ɔmmɛdi mo nneɛma yi ho adanseɛ asafo no mu. Me na me ne David, nhini ne n'aseni, adekyea nsoromma a ɛhran no. Na honhom no ne ayeforɔ no se, bra. Na deɛ otie no nka sɛ, bra. Na deɛ sukɔm de no no mmara. Na deɛ ɔpɛ no mmɛgye nkwa nsuo no kwa. Medi obiara a ɔte nwoma yi mu adiyie nsɛm no adanseɛ sɛ obi de biribi ka nneɛma yi ho a Onyankopɔn de ɔhaw hodoɔ a watwerɛ wɔ nwoma yi mu no bɛka no ho. Na sɛ obi yi adiyie nwoma yi mu nsɛm bi a, Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ne kuro kronkron a watwerɛ ho nsɛm nwoma yi mu no mu. Deɛ odi nneɛma yi ho adanseɛ no se, ane, mereba ntɛm. Amen. Awurade Yesu, bra. Yɛn Awurade Yesu adom nka nipa nyinaa. Amen.